Yeah, busuafo and every some makwa better back in Wood Sports our YouTube. King Wood Sports TikTok. Ebusuafo second video bi na wa share, na wa like, na wa subscribe, na enwoma nyina akoye di amaye. Na wa me notification bell, say na me video bi abetuma wo benya notification no na watumi ahwe video na wa share na afoforo so anya bi ahwe. Ebusuafo yen semre no ye bo awura ye krobia Kumase Asante Kotoko asoye. Ebusuafo be se na wotwemu de Kotoko news ndi etwa guse ede bremo na busuafo na wotwe de batum anim se eye Kotoko eye training ground Adakojache training ground wo no nsiesie kakra ekoso wo se na be ya eye coach ane pre-season ayebe start no ane training session ya Kotoko ebe ye no enwoma ebe koyie adiama eye krobia Kumase Asante Kotoko nti ya de batum anim se eye ennioma anase dwumadie anase nsiesie ebekoso ewo Kotoko eye Adakojaje container project ni mu nti mo hwe video ye etwagu ya we abra eye chief executive eye Joshua ne car baako na atumi ede eye tractor no ede ba ya ode be start eye adwuma ewo eye krobia Kumase Asante Kotoko Adakojaje eye training ground wonti wo hwe video ye etwagu nyina ye nsisiere na nsiesie anase de ebekoso ewo training ground wo because already na ye Mr. Paul Stanley Menzo anase Mr. Stanley ede ato management na nim se enum yae o se nsiesie ekoso se na ebe ya ono sporting director no ebenya ne sumo office na coach obaso benya office na players no eso benya baby on be massage eye gym ane resting room ane cafeteria enyina no for now no nsiesie ebekoso wo ha eye for temporary base and for temporary use no ebe ya available before the start of the season as a pre-season no nti mo hwe video ya etwagu eye ennioma anase machines eye de begu ebe start adwuma ewo eye Adakojaje eye Kotoko training grounds wo nti saa nneoma we nyina eye nneoma ekoso de ebe kan mo se eye saa project we eye nana ye wamponsa gym ana o se ye na adwene se obe saa ade we ede ama eye Kotoko se na be ya for now no ebe boa players na management no any coach no any training body ni nyina se na be ya nneoma ebe ko yie ede ama for now no contract no has been awarded to Wisdom Grace contractors omona Kotoko management ade adwuma na hye omonsa ombe fiti adwumadie na ase na enwoma nyina akoyi ede ama krobia Kumase Asante Kotoko nti wo hwe video ya etwagu nyina ani nyina ye nsiesie ebekoso krobia Kumase Asante Kotoko wo hwe page no so machine esi training page no so ono so oye adwuma wo so sane enwoma ebekoyie ede ama Kumase Asante Kotoko nti we for the project anase nsiesie ekoso Kotoko training grounds wo news bi braba encheye anase na wotwe mu ano de batuma ne musa coach Eric Tinkler enso ati asese obesi anase oba be next coach ade ama krobia Kumase Asante Kotoko eno so sa news ni de bramo a this paper amino ka say Andre ya Eric Tinkler atumi assign contract with krobia Kumase Asante Kotoko a obe starting ndwumadie ade ama Kumase Asante Kotoko season and a season ahead of us no obedi no dwumadie nyina ede ama krobia Kumase Asante Kotoko nti si America said officially betumi aka cho say Eric Tinkler South African coach no he is the coach of krobia Kumase Asante Kotoko obedi no dwumadie ede ama bobokuo no nti we ni news so a elho ede ma nyina nti si ade ye hwe ne say Kotoko pre-season ebe start na ye hu players ebe ya available players ebe ba omo mbe free team no am contract be terminate nyina no coach ya ba ye be hu nhihye enwoma ebe koso isi amino ka say so players no so a start medicals available players omo isi ano omo start omo medicals omo prepare for the season ahead na pre-season a start na Kotoko etumi ade nneoma tutu akwam ne bibia akoyi ade ama krobia
Fantabulous Kumasi Asante Kotoko. Nti abusuafo mo hwɛ video yi etwa gu nyina yɛ adako gyaakye project na nsiesie a ɛkɔ so wɔ sɛ enwoma nyinaa bɛtɔ na kwan so na kuro bi Kumasi Asante Kotoko atumi afa ne ntoma pa de afura. Na abusuafo mpempere yɛ kasa yi ɛnanopa yi so yɛtumi bɔ wura mu ɛwɔ adako gyaakye wɔ no sports complex wɔ no anaasɛ ndwumadie ɛkɔ so ɛkɔhwɛ update ne dia ɛkɔ so wɔ hɔ nyinaa. Nti abusuafo videos yɛ atwa gu yi mbra nneɛma de ndua ne cars ne machines ɛbɛyɛ adwuma nyinaa ɛde ba site wɔ no pempere amene o kasa workers no astarte adwuma ɛwɔ Krobia Kumasi Asante Kotoko adago gyaakye wa nneɛma nyinaa ɛkɔ so Eddie ama Krobia Kumasi Asante Kotoko, because this time with Mr. Stanley Menzo sporting director and Eric Tinkler the head coach nhyehyɛeɛ ne nneɛma a ɔmo de ba Krobia Kumasi Asante Kotoko no supporters ne faithful so no yɛso yɛde mpaebɔ bɛta ɔmo akyi na nneɛma nyinaa akɔ yie ne ɔmo dwumadi a ɔmo bɛdi nyinaa akɔ yie de ama Fantabulous Krobia Kumasi Asante Kotoko ukuma apem bɛba. Nti abusuafo wɔ ne nhyehyɛeɛ a management de agu ɛkwan so a nneɛma nyinaa ɛkɔ yie adwuma ɛkɔ so medicals ɛkɔ so recruitment underground recruitment scouts ne nkɔmmɔdie ɛkokɔ so a yɛbɔ mpaeɛ sɛ by next week a yɛbɛsim no yɛbɛhu new faces bi ɛwɔ Krobia Kumasi Asante Kotoko. Nti abusuafo video a ɛtwa gu nyinaa yɛ nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ Kotoko aso yɛbɔ mpaeɛ sɛ nneɛma nyinaa bɛkɔ yie de ama yɛn. Nti momma yɛnhwɛ videos anaasɛ dwumadi a ɛkɔ so ɛwɔ Kotoko aso momma yɛnhwɛ videos no. Mama views ni yie. Very exclusive from Kumasi Asante Kotoko. Adwuma ɛkɔ so. So workers no egu so a ɔmo yɛ adwuma, ɔmo de nneɛma gugu akwan mu sɛ nneɛma nyinaa bɛkɔ yie de ama Kotoko. Nti wei na ɛkɔ so wɔ ha. Ɛkɔ so yie papapapa. Ɛdɔm people watching Kenwood Sports ɛwɔ YouTube. For 2 years, papa. You can see workers in any other area, Juma. So, then you may be free in the Makotoko. Nine, Bia, Cosso, yes, so Bia, you Bia, yes, and a Baya, and you may be free. Adiama Kumasi, Krobia Kumasi Asante Kotoko. Aye. We shall go away a Kenwood Sports. We are speaking about Krobia Kumasi Asante Kotoko. The money of course you the workers no so amu ye adwuma kana nneɛma nyinaa ɛbɛkɔ yie ɛde ama Krobia Kumasi Asante Kotoko. Sɛ adwuma no ɛkɔ so sɛ Sunday ya Kotoko start pre-season sɛdeɛ ɔmbɛyɛ a nneɛma bɛkɔ so yie ɛde ama Krobia Kumasi Asante Kotoko. Disi animu kasa yi deɛ nneɛma adwuma no ɛkɔ so sɛ workers ɛwɔ site a ɔmo yɛ adwuma sɛ na nneɛma nyinaa bɛkɔ yie. So we exclusive from Kenwood Sports. Ti the exclusive no mama sɛ workers na ni abɛ yie papa sɛ ɔmo yɛ adwuma bɛ keep things in place sɛ na ɛbɛyɛ a nneɛma nyinaa bɛkɔ yie ɛde ama Krobia Kumasi Asante Kotoko. Aye, adwuma ɛkɔ so. Kotoko must be great again. Adwuma ɛkɔ so yie papa sɛ mpanimfoɔ no ani abere sɛ ɔmo de nneɛma bɛgu akwan mu na nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama Krobia Kumasi Asante Kotoko. Nti ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden yie papa ɔmo bɔ ɔmo mmɔden yie. We exclusive from Krobia Kumasi Asante Kotoko. Exclusive. Wohwɛ field no so a
ɛyɛ adwuma ɛkɔ so ɔmo twa park no so ɛma nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko nsɛ mowers ne workers ne nyinaa egu so a ɔmo yɛ adwuma sɛnea nneɛma nyinaa bɛkɔ so yie ɛde ama Kotoko adwuma ɛkɔ so wɔ ha yie papapapapapapapa adwuma ɛkɔ so yie wɔ ha papapapapapa nti mo ara mohwɛ a workers no ani abere a ɔmo gu so a ɔmo yɛ adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma nyinaa bɛkɔ yie ɛde ama Kotoko Kotoko must be great again after the appointment of coach Eric Tinkler no adwuma start sɛ ɔmo bɛkeepi offices nyinaa in place sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma ɛbɛkɔ yie ɛde ama Kumasi Krobea Kumasi Asante Kotoko nti wey exclusive from Kingwood Sports nti adwuma ɛkɔ so wɔ ha adwuma ɛkɔ so wɔ ha yie papapapapa nsɛ mametwa ne yie ɛfa abusuafoɔ ɛna no pɛ mu akɔ abayɛdeba Kingwood Sports ɛwɔ YouTube Kingwood Sports TikTok ɛkusɛ nsa ka me video bi a na share na like ɛna pɛ mu kasa yɛ bɛhyia mu ɛyɛ Adako Gyaakye ɛyɛ Kotoko training ground ne yɛbaa ne hu sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ pitch no so adwuma ɛkɔ so wɔ pitch no so papapapa because ɛyɛ next week ya Kotoko start ɛyɛ pre-season after sɛ ɛyɛ coach Eric Tinkler ɔmo confirm ne wie no sɛ medicals ɛkɔ so nti ɔsɛ ɔmo prepare training ground no for ɛyɛ pre-season no nti si ayɛ wɔ Adako Gyaakye a adwuma ɛkɔ so yie papapapapapa ɛwɔ ha a ɔmo de nneɛma egu akwam sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛkeepi the pitch in place sɛnea ɛbɛyɛ a adwuma bɛtumi akɔ so nti si ayɛ wei yɛ adwuma a ɛkɔ so wɔ ɛyɛ Adako Gyaakye Kotoko training ground no ɛna no pɛ Kingwood Sports yɛbɛpie mu wɔ ha a yɛde exclusive videos ɛde ma mo ha wohwɛ a mowa no ɛdɔ park no so otwa pitch no so na nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama Krobea Kumasi Asante Kotoko nti si am de kasa deɛ ɛyɛ adwuma paa na ɛkɔ so wɔ ɛyɛ Adako Gyaakye Kingwood Sports yɛbɛpie mu wɔ ha so mowa no ɛmmoa ɛtwa pitch no so sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmbɛnya that level ground a ɔmbɛtumi ɛda start pre-season no nti abusuafoɔ ɛne yɛ Saturday yɛbɛpie mu wɔ Adako Gyaakye wo sɛ nneɛma ɛkɔ so yie papapapa ɛwɔ ha wo sɛ adwuma no ɛkɔ so yie papapapa wɔ ha sɛ abusuafoɔ wei ne deɛ ɛkɔ so wɔ ɛyɛ Adako Gyaakye wohwɛ container no a ɛyɛ offices na ɔmo yɛ no a ɛno nso ɛkɔ so yie papapapa sɛ abusuafoɔ wei deɛ ɛkɔ so wɔ ɛyɛ Adako Gyaakye ɛyɛ ɛna no pɛ ɛyɛ Saturday nti wei yɛ exclusive videos a yɛde ma mo from ɛyɛ Adako Gyaakye ɛyɛ Kotoko training ground wɔ no sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ pitch no so wei exclusive videos from ɛyɛ Adako Gyaakye ɛyɛ Kotoko training ground wɔ adwuma ɛkɔ so yie papapapapapapa sɛ wei yɛ exclusive from Krobea Kumasi Asante Kotoko adwuma ɛkɔ yie ɛwɔ mo mmowa park no so pitch no so ɛma nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde adwuma no ɛkɔ so yie papapapapa mpanimfoɔ so ɛwɔ around a ɔmo make sure sɛ nneɛma nyinaa bɛkɔ yie ɛde ama Kotoko ɔmo bɔ park no so bra ɔmo mfi park no ɔmo yɛ park no so adwuma sɛnea nneɛma nyinaa bɛkɔ yie de ama Krobea Kumasi Fantabulous Asante Kotoko nti wohwɛ a adwuma no ɛkɔ so yie adwuma no ɛkɔ so